Nkansah Lilwin premier yi a ɔba abɛyɛ nsɛm a ɛbaa ho no na ano ɔden. Yɛduadua mu ama Kwadwo Nkansah wɔ no a anigye, yɛntumi nhu sɛ anigye mmorosoɔ na ɛyɛɛ no o, a ɔsii kwan mu ɛka sɛ nnɛ deɛ premier wei yɛbɛku nipa, ɛnnɛ yɛbɛtwa nipa ti, ɛnnɛ deɛ nipa bɛwu ama ɔbonsam afa n'anum nsɛm so ama nea ɔkaeɛ no aba mu. Nnipa bebree ka na nea Lilwin yɛ yi, ɛsɛ sɛ yɛde no to mu anaa? Ɛsɛ sɛ yɛgyali no anaa? Ɛwɔ sɛ yɛde no kɔ police station anaa? Ɛwɔ sɛ movie no yɛtwa mu anaa? Kyerɛ sɛ nsɛm no ayɛ bebree ne nea ɛwɔ hɔ wɔ obiara yɛ dɛn ɛka ne deɛ. Na lawyer Kissi a ɔno wadi lawyer nsɛm akyɛ a ɔno asɛm bi si wɔ Ghana man mu hɔ a na ɛwɔ sɛ saa nkurɔfoɔ polisifoɔ ne lawyerfoɔ nyinaa yɛde wɔn ba mu na wɔn nso bɛyɛ nhwehwɛmu no, lawyer Kissi ɔno nso de n'adwenkyerɛ akwan a ɛwɔ sɛ yɛde Lilwin ɛfa so ne kwan a ɛwɔ sɛ yɛde akwadaa no papa nso ɛfa so na yɛde nneɛma ɛtoto yie. Ma yɛntie lawyer Kusi mmra sisi a. Kɔ ahoma no so ne ɛne lawyer Kusi mmɔ nkɔmmɔ. Wonim sɛ ɛnora yɛfrɛ no sɛn, nsɛm a yɛyɛ toa so de maa mo ɛfa Kwadwo Nkansah Lilwin no, yɛne akwadaa no a wanya mfie 3 pɛ ne papa ɛbɔ nkɔmmɔ. Na nsɛm a no wɔka no deɛ, me nua, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔn se wɔn bɛma Lilwin ho akyerɛ ne paa. Na saa asɛm wɔ yi, accident na aba, yɛfa nkɔ yɛn fa mmra. Yɛkɔbisa lawyer Kusi sɛ mmara ne paa ɛsɛ sɛ. Lawyer, good afternoon. Good afternoon. Lawyer, mepakyɛw, wei deɛ Kwadwo Nkansah Lilwin accident si yɛ ho nkɔmmɔ ne yɛbɔ ne ahwɛ deɛ mmara ne ka. Lilwin ne ne napamfo epirae na deɛ kɔbaeɛ ne sɛ na akwadaa bi nso te front, ɔne ne papa ɛna wɔn te front kaa baako no, ɛna akwadaa no afiri mu. Abusuafoɔ no ɛse sɛ Lilwin ɛyɛ star nti asa asɛm no yɛmpɛ sɛ nokorɛ bɛda adi. Wei no esi sɛ yɛ a mmara no ankasa no ɛse sɛ Maame, misa question bi na matumi acontribute effectively. Okay. Wɔn na etwi kaa no? Owura no a ɔretwi kaa no a wɔne Kwadwo Nkansah Lilwin kaa no de bɛsi Dabi, ani no. Kwadwo Nkansah kaa no, wɔn na etwi? Kwadwo no ara na etwie. Ɔno ara na etwi, okay. Ne. Ɛna ɔne obi kaa kɔpem yɛ ne na obi kaa ɛpem yɛ ɛwɔ kaa no na obi te mu, ɔne ne ba. Aha, different ɛna ne car ba no. no pra. Ne ba ne ba no no awu, sorry, exactly. And in the first place no, ɛyɛ criminal action because obi de car ɛbɔ ma, ɛyɛ criminal. Police bɛyɛ investigations na ɔma hu nipa drivers mmienu no deɛ ne mfomsoɔ no firi no. Wa mfomsoɔ no firi no, ɔsɛ de kɔ court ne yɛ prosecute. Na in the midst of prosecution no, car biara, Ghana mmara kyerɛ sɛ ɔsɛ ɔyɛ insurance. Nti apart from prosecution no, ɛwɔ sɛ mo a motumi a mo apply sɛ mo awu so, mo apply for insurance na mokɔgye the necessary damages a moyɛ entitled to. Lilwin na otwi car baako ɛna ɛkɔpem yɛ sese papa no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Lilwin ɛko ne ba. Information a mewɔ ne sɛ na akwadaa no te front. Megye di sɛ ɛno yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no contributory negligence. Ɛyɛ nokorɛ sɛ akwadaa no awu, nanso sɛ ahwɛyie bi wɔ hɔ deɛ a sɛ nka ɔpaneɛ no wanyɛ ɛna maa kaa no pono akwadaa no wuiɛ a, ɛbɛma asedi a ɛwɔ deɛ ɔma accident no baeɛ no ɛso ate kakra. Okay, lawyer, mepakyɛw, mesrɛ me ba mu. Edi kan koraa a wɔde akwadaa no tena front no, was it right? Na yɛ right? Akwadaa Not 3 at years. all, not at all. There are rules and regulations a wode ayi seat si kaa no to na ade akwadaa no ade belt abɔ no. Nti ɛhɔ no deɛ I can't tell whether sɛ na ɔte front anaasɛ ɔte akyi. So ɔte front a, Okay, yɛ confirm yɛn no a yɛne ne papa ne enua ne kasa no, ɔse na akwadaa no te front. Nti wa contribute to negligence na ɛde saa harm no aba no. Wa contribute to it. Ɛna the most important thing sɛ ɔka ɔblame Lilwin no, sɛ ɛba saa accident no, police nhwɛmu kyerɛ sɛ nyɛ Lilwin na ɛyɛyɛ a, wontumi mblame no. Okay, sɛ Because ɔno si yɛn charge Lilwin manslaughter because wɔ wakum nipa. Ah, ɛne na sɛ ɔna ɛsɛ ɔkɔ so accident no. Nti manslaughter, yɛde no kɔkɔ ne edi n'asɛm a ne ebua no fo a, ɛyɛ conviction no ɛte ɛnte sɛ ɛyɛ death penalty deɛ anaasɛ obi a wakum obi. Okay. But asotweɛ no nso emu ɔdene kakra. Okay. Ɛɛ sɛ yɛde kɔ court a, papa no compensation wɔ no, ɛnyɛ court saa court na yɛde compensation bɛma no. Because criminal court deɛ ɔmo deɛ ɔmo kɔ akɔtwe aso. Ɛnti no sɛ ɔpɛ sɛ onya compensation a, ɔbɛkɔ insurance company hɔ. Anyɛ a ɔgye sɛ ɔsaman Lewin nankasa na court abɔ Lewin ka ama atie ne su nso. Okay. Nti sɛ deɛ wama mate aseɛ sɛ akye sɛ apolisifoɔ nhwehwɛmu no yɛhu deɛ na fault ne firi no ansa na saa aborɔfo yi a abusua yi koraa keka sɛ yɛnkyagye Lewin for manslaughter no atumi aba mu. Nokorɛ, sɛ mfiri no a wontumi charge manslaughter. Okay. Lawyer, awia yɛde wase ne nkyerɛmu a wode ama yɛ fa mmerɛ mu. Nso mɛda. Lawyer Kusi Esquire ɛne ɛne no abɔ nkɔmmɔ yi na kyerɛ sɛ wɔpɛ so wɔkyerɛ sɛ Lewin mu asɛm no akyerɛ apolisifoɔ nko a ɛna ɛbɛma yɛhunu sɛ fault no hwan na ɛde bɛbɔ hwan mu. Wɔn mo akɔsusu ama yɛhu sɛ hwan na ne di fɔ koraa, but papa no a wɔno sɛ sɛ ne nan yɛse ahyɛ ne POP a ɛnkyɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ ne surgery, akwadaa no a wafiri mu papa no, wɔno nso so ɛyɛ negligent kakra o, sɛ wɔde akwadaa mfie 3 wɔde no ɛkɔkɔ tena car front. Lawyer Kusi asi so gyinaeɛ sɛ car front deɛ wɔbɛsɔ a ɛmfa ne ntena nti na yɛ a wotwi car na akwadaa no te front a, polisi ni gyina hɔ, ɔbɛka kyerɛ sɛ ma akwadaa no nsi ntena akyire anaa fa akwadaa no tena akyire ansa na watoa wakwantuo no so. Ɔnnye wo sika ba deɛ ɔpɛ so ɔka kyerɛ wo no sɛ akwadaa no ɔntena akyire, ɛma akwadaa ntena front. Nti abusuafoɔ mo nso so no a wo nso so wotwi kaa na wode wo ba no tena front no, wo nso wayɛ mfomsoɔ. Lawyer Kusi akasa sɛ wate neɛ ɛkɔ so. Akua Ntwa na mbɛso ɛna anɔpɛ.